No, deɛn na wɔreka afa ho? Wɔno ne ne nua no na ayɛ saa adeɛ no. Onua no? Mpakyɛw, ɔne Sɛ wo Kwaku Agyapong boyfriend no na mmienu. ɛdii anim. Mepakyɛw, wɔn mmienu Nti na. ɛbaeɛ no, wo twɔtwɔ mu two no, deɛn na wɔreka akyerɛ wo? Wɔnka hwee mfa ho, wɔse wɔkɔ akɔtwa bi wɔ ayi, dwene ho de ama me. Ɛna mese dwene ho a, mempɛ ne nnɛ mpɛ ne kyena. Nti yɛ, yɛkɔɔ mpanyinfoɔ hɔ na yɛtenaa ase kaeɛ. Na wɔn se menkɔhwɛ, me deɛ mankɔ, nti me ba na ɛkɔ kɔhwɛeɛ. Nti akwadaa no kɔhwɛ baeɛ na ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ dwene ho no koraa yɛtra hɔ, ɛkɔ 19, na mese mempɛ. Nti mesan kɔɔ ɔhene no hɔ, ɛyɛ Nana Ahenka no kɔka kyerɛɛ no sɛ plɔt no mempɛ ne nnɛ mpɛ ne kyena. Na dɛn na yɛtɔn plɔt no maa wo, woampepɛ krataa akyiri akwan? Maame, mepɛe, me deɛ wɔn aka dan ara sɛ wɔn nyɛ pipa ma me, wɔn ka kyerɛɛ me sɛ Nana kɔ aburokyire, Nana ba a, nti Nana baeɛ na ɔbɛbɔ nkonwa nketewa maa wɔn no, ɛna wɔn de wɔn tumi. Ɔbɛbɔ akonwa maa wɔn. Ɛɛ, mpakyɛ ae. Ɛnna wɔnyaa saa tumi no de kɔtɔn maa nnipa foforɔ. Na saa berɛ no, deɛn na na wayɛ wɔ plot no so? Mpakyɛw, na masi dan wɔ so. How many rooms? Mpakyɛw, mebɔɔ aseɛ no four bedrooms na mepagyaa two. Eh, a na wote so anaa? Mpakyɛw, na mennya nkɔtenaa Ne so. woabɔ so? Mennya mmɔɔ so. Enti deɛ na wayɛ wɔ so no, yɛadwiri agu anaa? Mpakyɛw, wɔadwiri agu de Hwan ama na nnipa ɛkɔdwiri foforɔ. guui? Kwayi, Kwaku Agyapong ne Ɔsɛe Kwabena no. Wohuu sɛ wɔrebɔ paa kɔyɛ a na wɔde wɔn nsa na Me, ɛkɔdwirii? mepakyɛw, Ɛberɛ a me mekɔɔ prɔto no so sɛ merekɔ akɔ merekɔbɔ aduro wɔ hɔ no, mekɔeɛ na wɔn ne nnipa no wɔ prɔto no so. Nti na wɔn afa bɛɛdɛɛni a maame maame no a wɔtɔn maa no no gyina hɔ. Ɛna wɔn afa bɛɛdɛɛni a wɔreyiyi me blocks no. Nti me meduruu hɔ ara no, mebue m'ano akasa bra Kwabena na ha a mode ama maame yi ɛ. Nti hɔ na Kwaku Agyapong ase nkasa na Nana se yɛmmra fie. Ɛna yɛn nyinaa yɛkɔeɛ. Nti yɛkɔeɛ no na Nana no ka kyerɛ me sɛ me menni pipa nti wɔn a ɛyɛ ɔhene agye. Na me sɛ, ana ɔhene gye adeɛ a, sɛ wɔgye yɛ anyɛ, wɔbɛfrɛ me abisa me sɛ me pipa Nana wɔ sɛ yɛ wonni ansa. pepa? Mepa kyɛw. Kwabena Agyapong no. Ampa kyɛw. Ɔno nso antumi ankyerɛ sɛ ɔhene wei anaasɛ ɔhene wei na agyeɛ. Na wɔsɛe Kwabena no na ɛyɛ onipa a na ɔne no te Mepa hɔ no, wohu. kyɛw. Nti berɛ a mesan ba m'akyi aba abɛfa me nneɛma a anka mede rebɛbɔ aduro wɔ plot no so no, ɛna mebɛtoo Bɛɛdee no, na Bɛɛdeeni no se, Ɛnyɛ obiara na agye ono a, ɔyi aberanteɛ kɛseɛ tenten na ɔwɔ mu na atɔn prɔto no, maame no nso ɔno na atɔn ama no. Nti ɛna mefrɛɛ Nana Ahenkan sɛ, Nana, saa prɔto nyɛ ɔhene na agye ono, ɔsɛe Kwabena na asan atɔn prɔto no. Ɔse wo deɛ ko ano tum na ɛho asɛm bɛba. Na Ɛyɛ mese, wo ara wo mpena ɔsɛe Kwabena, Mepatwo ae. wayɛ adeɛ. Ɛho asɛm, na mese, ɛho asɛm bɛba, mabɔ ka wɔ hɔ o, mabrɛ hɔ o. Wonim adwuma a meyɛ, mesoa clay, paa wɔ paa madi, ɛkɔm a makyere. Wosoa deɛn? Megye aban bosea, mpakyɛw kra mfɛnsifoɔ de yɛ apɔtɔyowa no bi. Ah, okay. Bosea a magye, megye aban bosea na mede akɔfa anwea, megye na mede akɔfa aboɔ, na mede ayɛ nkakra nkakra saa na matua. Na sɛ mabɔ ka wei nyinaa asi dan no, ɛdan han ɛya, Mepɛ baabi atenetene makyere kɔm a, masi dan no aduru sei a, moakɔ akɔtɔn ama nipa foforɔ, bɛka akyerɛ me sɛ morekɔ akɔgye bi wɔ prɛko na ntin na ɛde ama me deɛ, mempɛ ne nnɛ mpɛ ne Mate kyena. maame. Me wura me mmoakye anɔpa yi. Hello, me wura me mmoakye o. Maame toa w'asɛm no so. Toa so. Nti berɛ a mekɔka kyerɛɛ Nana Ahenkan no, mahwɛ wɔn ara bɛpem saa berɛ, wɔntumi mmɛkaa hwee sɛ neɛ wompɛ deɛ a, ɛnneɛ ɛka a wabɔ no, yɛnyɛ dɛ, yɛntua ne ka. Monkaa hwee bɛpem saa berɛ yi. Na mese saa deɛ a, mede reba abɛdan mo. Na ahyɛase no koraa mpo no a, me ne wɔn yɛ a meka sɛ menyɛ me mempɛ baabi mempɛ hɔ mempɛ hɔ no, ɛmaa wɔn kaa sɛ menkɔsese me kaa mabɔ mmara. Na mese yoo mate. Nti yɛ na mefrɛɛ m'adamfo bi sɛ asɛm a ato me ni o. Ɛna ɔse ne agye wo sika, gye sika no na ɛyɛ dɛn ɛbra no obi ato dan ase wɔ ha a wɔde mpipɛs ne biribiara ama me. Nipa no so ɔpɛ sika kakra bi de asɔ so atu kwan nti ɔse ɔtɔn no 150 million. Nti gye sika no na ɛdɛn fa bra na bra bɛtɔ na fa w'ahoɔden toa so. Na mese yoo. Nti ɛna mebaeɛ na mese mobisa me sɛ me ɛka sɛn na mabɔ na mese momma me 500 million. Na mempɛ ne to mpɛ ne noa mpɛ asɛm no tenten bia nti momma me 500 million na memfa nkɔgye saa plot na memfa m'ahoɔden nyɛ dɛn ntoa so na menwie. Mekaa mo ka kyerɛ mo sɛ monni sika biara de ma me. Na sɛ dwene hɔ no mempɛ a monni sika biara de ma me. Na na ɛhɔ no wɔn de rema wo no na deɛ na wayɛ wɔ so no na anka wɔn rekɔyɛ Wɔn ama nso wo. wɔbɛsesa blocks no wɔn yiyiiɛ no ɛne anwea ne Wɔn aboɔ no yiyii aka hɔ blocks no. anaa wɔn dwirii? Wɔn abubu sɛ wɔn bubuiɛ no ɛsoro deɛ no deɛ wɔn yiyi deɛ aka aseɛ no deɛ wɔn adwiri. Nti wɔn bɛsesa de akɔ akɔtoa so asi aduru baabi a na me masi aduru no ama me. Na me sɛ mempɛ ne nɛ mpɛ ne kyena na nipa no a wɔn aba abɛtɔn hɔ ama no sisi ɔno deɛ hɔ no wɔ kyiri. Nti me ne wɔn aka afe ni. Paapa me wakye anɔpa yi. Dabi. Wada Roma na ho te sɛn? Nyankopɔn adom na sɛ. Nyame adom. Me din de Abena Adufie, me wɔ Pemsɔ Radio, Manhyia Ahemfie. Me wura. Manhyia Ahemfie. Me pakyɛw ae. Yɛ wura ɔte kɔkɔɔ soɔ na ahemfie na me wɔ. Wada Roma anɔpa yi me frɛ wo a ɛnyɛ bɔne. Ɛyɛ yɛn nua baa Adwoa, ɔde n'asɛm bi abɛto yɛn anim sɛ asase a wɔtɔɔeɛ Ɔnkaa bi nhyɛm, wo ne wo nua Wɔsɛe Kwabena moakɔdwiri agyapadeɛ anaa ɛne sese a na wɔrebɔ no wɔ asase no so, moadwiri agu atɔn ama nnipa foforɔ. Wɔabɔ mo abɔ mo abɔ mo, ɛnyɛ adeɛ a mode n'asase anaa ne sika rema no. Sɛdeɛ ɛburu, menkyea m'aso mfa ntie asɛm, nam sɛ merebɔ apini na biribi wɔ hɔ a woaka akyerɛ me. Medase mama. Medase. But eh, me ma wo nfa no. Ka me me drive ti ma me nfa ti ye. Na ja na network network ma me nfa ti me drive ti. Me gyina so o. Nti me no kasa ha nti me gyina ye na kasa wada ma. Ɛnea me nka ti ne me gyina so why? Wada ma me gyina ye na me no kasa why. Yo mate yo. Me nua bɛrima ne se me ma no ngyina so. PMMC Jewelry Limited, agudeɛ papa paa fie, wopɛ kɔnmuadeɛ, pɛteɛ anaa asomadeɛ a, bɔ mmɔden sɛ wode w'ani bɛkyerɛ PMMC Jewelry Limited, ɛhɔ na wo nsa bɛtumi aka bi. Sɛ wopɛ baako anaa dodoɔ atu akɔtɔn no, fa w'ani kyerɛ Adum, ɔne Ramsey Asɔre no na ɛdi nhwɛanimu. Frɛ 0556 771416, 0550 333399. Mepakyɛw, yɛbɛtumi akasa? Mepakyɛw, yɛbɛkasa, na sɛ na manya baabi Yo, agyina bɛmɛ aba. na asɛm no nyinaa na mabɔ ne tɔfa de Meda akyerɛw no. ase. Ɛnneɛ ɔdɔ a matie me kakra ɛ. Metie wo, me wura. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛɛ, Ɔsɛe Kwabena no yɛ me nua ketewa. Na asase a ɛte so no, obiara wɔ baabi a sɛdeɛ ne maame dɔ didi. Enti ɛkɔbaa sɛ Ɔsɛe Kwabena ne sɛbe ne mpena ne ababaa no ɛna ɔne no te. Na ɔwɔ no bere bi ɔbɛka kyerɛ me sɛ wama sista no half plot ɛyɛ ɔmaame asase no bi. Na me saa okay sɛ ɔna ɔmaame dɔ nti me menni problem. Akyire na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔno ɔfa baako na ɔfa baako agye afiri ne nsam na ɔsan akɔma no foforɔ ɔsan akɔma no foforɔ ɛma maame ɛma mehu sɛ ɛɛ Ɔsɛe Kwabena afa n'anwea ma meteeɛ, me bo fuu sɛ adɛn nti na Kwabena wo date ɔbaa na sɛ woma no adeɛ a na wosan agye anaa wosan yɛ ɛha no Me wura, ɛma me ne mpakyɛw, no ka. wɔda Roma ɛha, kyerɛ mu kyerɛ me yie kakra. Wɔse wɔkɔkyɛɛ no asase anaa wɔtɔn maa no? Ɔse wama ne girlfriend asase, girl no tua 35,000, eh, 3,500, meyɛ aware. Okay. Ɛno mentwa ntorɔ da na mentwa ho ntorɔ nso da. M'ani tua sɛ Ɔsɛe Kwabena gye no 3,500. Okay. So bɛyɛ 8 years ago anaa sɛ 9 years ni. Okay. Nti wo Kwabena wo na wo girl na ɔne no kɔba ne no kɔba. Mennim deɛ asi nti deɛ ɛkyerɛ deɛ the kɔpagya baa ne sɛ ɔbaa no a wo girlfriend no na ɔdan a ɔse wasi ɔse wagye asase no asɛe fi ne nsam. Ɛbɛpue yɛn anim. Ɛbaa yɛn anim na yɛbisa wo Kwabena sɛ ɛbaa no sɛ ɛna ɔse Wo ne ɔbaa no asɛm ɛnyɛ ya sɛ nam sɛ ah wo ne ɔbaa no asɛm nso wo wodi wode sika no ma ɔde sika no ɔma ma so tee sɛ wo koraa ɔma ma so tee sɛ wo gɛ na ɔma no asase na ɛdɛ na afei de adane ani asa adane menim sɛ nti ɛbaa saa ɛma asɛm wei ɔbaa wei ɛde ɛkɔ ɔde asɛm wei kɔ ɛyi ɔyerepa antenam hɔ ɛna ɔmo tu nipa ma ɔmo bae Ɔbaa nsie, ɛna yɛtenaa ase, ɛna yɛkyiakyia nsɛm mu no, yɛkyiakyia nsɛm na ɔyerefɛfoɔ no se, ne boyfriend no boy no, ɔmfrɛ no na yɛmmisa no sɛ, ɛkwan bɛn na ɔde adeɛ ama no na wasan agye adeɛ no, because ɔnyɛ me na mede maa no, me, ɔntua sika maa me, na mede medi adanseɛ sɛ me nua no de asase maa girl no. Enti sɛ ɛba sɛ ɛɛ wo Kwabena no, wodwene na nya problem na sɛ ɔbaa no de abɛto yɛn anim a, bra bɛyi w'ano deɛ nti a ɛbaa no saa. Ahemfie hɔ, yɛtraeɛ traeɛ ara, yɛannya me nua no nɔmba. Seesei a me ankasa koraa mennim baabi a ɔwɔ. Sɛ ɔwɔ Accra a, wofrɛ no a ɔse mewɔ ha, wofrɛ ɔse mewɔ ha, mennim baabi pɔtee a aberanteɛ no wɔ. Enti ɛyi ɔdebɔfoɔ no bisaa sɛ, na maame a wo boyfriend no no, wonnim ne nɔmba? Na ɔse daabi. Ɛnneɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɛnneɛ na asase no ɛɛ mama hene a ɔbaa mu no, ɔmmea nkɔpɛ bi mfa mma maame no. Nti ɔmfrɛ Asɔre Kwabena sɛ ɔmfa sika mmra. Sɛ ɔno bi sɛ ɔtɔn asase no a, ɔmmɛtua, ɔmmɛtɔ asase no ma ɔbaa no. Ɛna ɔkɔyi, ɔkɔpɛ asase no bi wɔ ɛɛ Dwoho ɛde maa maame na ne ba panyin no yɛfrɛ no Yike ɛkɔkɔhwɛ asase no ɔse ɛyɛ. Nti boy no so ɔkɔtwe anwea de abɛgu so ama maame no. Me deɛ menim sɛ ne girlfriend no nti ɔne no bɛyɛ biara no ɛyɛ wɔn asɛm. Ɛna akɔpata asase no maame yi san srɛ no sɛ no ɔmpɛ asase no. Enti na afei deɛ ɔsɛ ah na sɛ me ne ɔmo ne ɔyerefafoɔ nyinaa tena ase kaeɛ no afei ani ada nea me menim sɛ ne ɛpɛ no because wo na wo wo mpira no no ɛna wo wo tua sika maa no. Menfa kafra mbrɛ me. Nti mama asɛm no bisa ma sɛ na tie o. Yɛn na yɛsan Papa fa tena so. medase na wo kasa no wo ka sɛ eh ɔsɛe kwabena yɛ wo nua kumaa wɔda roma Mpakyɛ ahe. sesei mo nni anidasoɔ wɔ baabi ɔwɔ anaasɛ obi anyi mo asotire sɛ ebia wakɔ hyɛ ha anaa wakɔ bɔ sesen wɔ baabi ɛno akyi no Maame, ababaa yi maame e, metie o. maame, ɔbaa pa yi, tie me ɛ. Me me se, sɛ wɔ wɔde nɔmba no ma a, wo dɛ mo nfrɛ no. Sɛ ɔde Wofrɛ a nɔmba no wɔ, ɔmo wɔmfa, nfrɛ no. ɔmfa. Wɔ, you see, me nim adeɛ a asi a bɔyɛ no nyɛ saa. Ɔnyɛ sɛ me me deny sɛ wɔn to a ɔmo aboa ne sika. Me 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 di adanseɛ sɛ wɔn aboa ne sɛ 3,500. Wofrɛ no a wɔmfa. Nti me wura, sɛ sɛ moayɛ abusuafoɔ, ɛdeɛn na wobɛtumi ayɛ aboa ɔbaa yi? Ɛno nti na yɛne ahemfo no bi tenaa ase ne ɔhepafoɔ no bi kaa sɛ, Ɛnneɛ yɛmpɛ bi mfa mma no. Ɛnna wɔtee aseɛ ma wɔkɔyii dwene ho a ɔhene no ayɛ nkrataa sɛ ɛnna asase ni. Yɛnim sɛ akɔda. Saa asɛm a wɔsan bɛka san akɔyɛ sɛ asan adane asɛm foforɔ o. Wɔkyerɛ sɛ moka si pi sɛ nka moyi asase no ma no a, baabi a na wasi ne dan dampɔn nnan no aduru no, nka mobɛboa na moayɛ ama no. Wei nso deɛ, asase kɔtere koraa na mode kɔmaa no, ne saa nti na wɔnte ne ho ase no. Maame, mate, na mmom yɛrekɛn no, ɛɛ, sɛ nka Ɔsɛe Kwabena na yɛhia no sɛ ɔno na sɛbio ne nipa no na ɔgye ne sika maa no baabi. Nti ɛsɛ ɔno na ɔno nso hyɛɛ bɔ sɛ ɔbɛtwe anwea ne aboɔ ɛɛ ne bɔs nyinaa kɔgu so ama no. Ɔno nim sɛ yɛfrɛ no a ɔmfa yi o. Ɛne sɛ mma na ɔmfrɛ no a ɔmfa yi. Yoo, wo yere no nso ɔpɛ sɛ Ɛna. ɔka biribi kyerɛ wo kakra. Mpakyɛ metie. Mpakyɛ o, ɛberɛ a. Kyia no, kyia no. Blɛ Japan makye. Yeah, ɛna. Mpakyɛ na ho yɛ. Nyankopɔn adom. Ɛberɛ a papa no baa hɔ a yɛ ɔyere pafoɔ mede wɔn baeɛ a yɛkɔ kɔhwɛ asase no ayi mema yima kɔ kɔhwɛ asase no yima kɔ kyerɛ me me ka kyerɛ Nana Ahenkan sɛ mempɛ Because na ntin na ɔde ama me na na ahenka ka kyerɛ me plain sɛ hɔ koraa no asase biara nna hɔ nom biom hɔ nsase nyinaa ɔmo atɔn asase biara nni hɔ biom nti mmla kwan a mepɛ Ɛhefa biara no deɛ memfa ɛhefa saa deɛ na kwan wopɛ yi? mfa so na ntin asase no Na na sɛ meka no. aha Adwoa na ɛkasa ana? Sista Adwoa na ɛkasa yi? Mepakyɛ ae. Na wo se wo kaa sɛ wo mpɛ ɔhene bɛn anim wo kaa sɛn? Nana ahenka ani me kɔbɔɔ Nana ahenka Ah, wopɛ amaneɛ Hello. Ah. Mekɔ mekɔbɔ Nana Nti wo na Ahenkan ɔsɛ. amaneɛ sɛ baabi a moakɔ akyerɛ me no mempɛ, nantin na moakɔ akyerɛ me, matɔ m'asase wɔ Taberɛ, ɛdeɛn nti na nantin na mode me akɔ akɔto hɔ? Nti nantin hɔ no mempɛ. Ɛma Nana Ahenkan ka kyerɛɛ me sɛ saa nantin hɔ no koraa asase biara nni hɔ bio, moatɔn hɔ nsase nyinaa, asase biara nni hɔ bio mu a. Hwan na ɛkaa saa? Nana Hwan na ɛkaa Ahenkan saa? Nana Ahenkan na ɛkaeɛ, nti mmra kwan a mepɛ Oh, biara dabi, mekɔɔ saa dabi, dabi, kɔbraa dabi, asase wankasa. Ɛɛ, hɔ. ɛɛ, ɛyi, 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 me ba. Na maame a ɔfrɛ me na me na maame ne maame a ɔfrɛ me kasa pɛpɛ. Mepa kyɛw me wɔ so. Mama tie. Ɛɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ meka no wobɛti mu asɛm a ɛyi no ɔhene ba nɔmba mɛtumi de ama wo ɛyɛ ahenkan nɔmba. Me wura na da bɛn na nka mɛtumi ahu mepa kyɛw. Mepa kyɛw sɛ. Da bɛn na nka yɛbɛtumi ahyia. Oh okay sɛ me mewɔ me sɛ mewɔ mewɔ fie ɛbɔ mewɔ mu a mehwɛ mu kakra na maba. Nti Nyame yɛ adom a ɔkyena nnɔnwɔtwe ne fa wobɛtumi aba Manhyia ahemfie? Nnɔnwɔtwe ne fa Manhyia Mpakyɛw ahemfie. ae Nyame yɛ adom a ɔkyena anɔpa. Wadaroma mɛbɔ mmɔden. Wadaroma bra na Ɛsɛ meyɛ yɛntena ase. nti sɛsi a mene wo kasa yi Me no ka sɛ mewɔ district assembly wɔ ɛɛ akyerɛ ho gyagya nɔfo Okay. Bakɛse. Me no nti Bakɛse na mewɔ. Yoo me wura. Na Nti. meyɛ ne menim sɛ bi a mewie ne nɛ anaa ɔkyɛnkyɛn ma mehu sɛ metumi si pia ka sɛ Anaa anaa menyɛ ne mɛyɛ menyɛ dɛn. ne wuku adamawa anaa? Nti wo deɛ wada wo ma mɛhwɛ sɛ anwummerɛ koraa mesii sɛ metete me mɛyɛ na sɛ mɛtumi aba a mɛfrɛ wo anwummerɛ yi. Number wei deɛ ɔfrɛ a wonnya nti na nka mepɛ sɛ yɛsi no pi no. Aah. Nti sɛ ɔkyena ne mmoa no yɛmfa nkɔ n'adekyee a ne yɛnyɛ no saa mepakyɛw. Na wada wo ma menya number bi a mɛfrɛ si so sɛ bi a mayɛ ready a meba. Papa wo deɛ yɛntwa no tia yɛnyɛ no Nyame yɛ adom a Wukuada anɔpa nnɔnwɔtwe ne fa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a woanwie a wobɛtumi aba wai. Mepakyɛw mate. Nti Nyame yɛ adom a Wukuada anɔpa nnɔnwɔtwe ne fa yɛbɛhwɛ w'anim wɔ Manhyia Ahemfie ha. Medase. Mepakyɛw medase. Maame, eh, yɛntwɛn ne onua yi mmra. Asɛm a wɔreka no, ɛtɔ asom. Ɔse asase no, wɔkɔyii bi maa wo. Wo nso wosusu sɛ asase a yɛde maa wo no, obi tiaa wo nan ase sɛ ɛnnɛ ɛhɔ nsase no koraa asa. Na anyɛ biara, mepɛ sɛ mebisa wo sɛ, obi ka kyerɛ wo sɛ asa a yɛakɔyi asase ama wo ayɛ ho nkrataa maa no, wokɔɔ so na obi bɛka kyerɛ wo sɛ asase no, ɛyɛ ne dea anaa? Maame pakyɛw o, sɛ mebɛtɔ prɔt na wɔyɛ pipa ama me a, sɛ me mewɔ hɔ mɛsan bi? Mpakyɛw ɛnte saa? Kasa metie o. Menni mennim mennim Mese mennim sɛ asase obiara. no a yɛde maa wo no tie me. Asase a yɛde maa wo no yɛkɔkyerɛ wo. Mpakyɛw me ara de m'ani hui me ba no ɛna ɔne n'adamfo kɔ kɔhwɛɛ yɛ. Ah na sɛ Ɛna ani ɔde bɔ ɛna tie me ɔde. tie me toobo ani bɔ a ɛkɔ tirim. Yɛma wo asase no woayi wo ba ne n'adamfo so wɔnkɔhwɛ a sɛ ade korɔ no a wo ba no Mepakyɛw kɔhwɛɛ ɛdeɛ asɛm na ɔka Me ba kyerɛ no wo? bɛka kyerɛ ɛbɛ ɛkɔkyerɛɛ me nti ɔkɔkyerɛɛ me na mese hɔ Ɛneɛ no. sɛ asase no woahu na aka sɛ wo ba na ɛkɔhwɛeɛ a Mahu ɛna Ne Nana ti Ahenka atwam, asase no woakɔhu. Ɛna obi tia wo nan so ka kyerɛ wo sɛ, ɛhɔ nsase koraa yɛatɔn awie. Na ɛsɛ yɛde bi ama wo a, dasɛ bo a obi dua. Ɛnte saa? Wokɔɔ so no yɛbɛpamoo wo anaa? Asase no da so da hɔ. Nyame yɛ adom a Wukuada anɔpa sɛ abranteɛ no bɛduru ha a, yɛbɛhwɛ aka ama asomdwoeɛ aba.